Okay. So here 1990s hono West Africa kon etieti se wo within our sub-region. Emma yet huni ekoso Liberia, Sierra Leone ade ye kunkum nkrofo twetwa binom nsa ne ade. Ne nyina ne se nkrofo bi a ye frɛ ye ho rebels. Ye nya etuo na ye se ye ntiase de me bi aban eye. Ne ye ne won di besie ni. Na emma innocent civilians a ye nim hwe no omo breye ye kunkum bebre prepra bebre. Enti no within West Africa no ebeye ade bi ana ehadwen. Enti no the heads of states no ehia no mu say no sa small arms ana a 2 year ekodim krofo eni say di wonsem sem a omudi yesa ne mane me no e de say ebomodin say yebetumi ahwe ne ahwe kwan yebefa so a yebetumi abre na se ana say yesi anokwan enu tire ma heads of states ewo ECOWAS say oman bia momodin say obe establish a commission obehwe say etuo nsem no etumi bowura oman mu na ebe di nyamran nsem oman mu no ano betumi abrase enti no call all the 15 West African countries na yewo small arms commission ewo ho yedwumadi titiri ene say ye hwe ama etumi bowura oman mu ebinum tumi ye abra ye ni emrakwan se ye ebinum tumi kototo abra ye ni tumi krata se ye kototo na ma yetumi di ekontokwa yetumi di ewu di nsamone a ense na mfata no yebetumi ahwe na ano abrase enti 2007 ena wo parliament no omutintim nkrata act 736 ede ema sa commission ebaye nti commission ye aban eku adwumaku a ewo ho a ye hwe se yebetu aban fo ewo etuo ensem ho se ne ebe ya etuo medi Ghana nya na enya de ebete no na ntokwa basabasa se de si wo Liberia, Cote d'Ivoire ne ade no ebibesi wo omanyimu yenim se ye obinum sa wo boko ne niam bi sa ade but ye hwe se escalate na enye the whole country around that time no na ye civil war na ekokokoso but then no sha akoye more of this violent terrorism extremism and terrorism and only idea say ekoso na ni nyina ne se etuo kodi nkrofo ni se di wonsem a na omo de ye enema etisa enti ye bomode se ye de enhihye begu akwam se de ebe ya Ghana fo nyina be hunu se ya nhwetuo wansem anka ne na ebetuma bedi ewu na biusi betumi abandi ne betuma gugu kwam se na ebe ya ye besi etuo etumi bowura oman yi mu a aban enim ho hwe no ye betumi abra no ase